Blessing. Yes, Daddy. Oh, me a Christo need dear. Now, so my kuma swadian say, Mejuma beyeji, Missika Sembeko ye. Obinso, Nakuma swadian say, Obinya Oba, any awari, and so many other things. Yet the Anhodin ye nyansa, ye nimdi aya. Things are not working well with us. And to know, I want you to advise us. What do we do? Psalm 37 verse 5 says, commit your ways to the Lord. Trust in Him and He will act. We should commit our ways to the Lord, trust in Him, and He will act. According to Psalm 37, the verse 5. And what do you mean by He will act? He will help you. He will let your heart's desire come true according to His purpose. So when we trust in the Lord, commit our ways unto Him, He will help us. Ɔbɛboa yɛn. Yɛde yɛn ho to Nyame ne tumi so a, ɔbɛboa yɛn. Wow. And so I have been wondering. I always become anxious, worried. Me to me drain sa now so me nya free mo. According to Philippians chapter 4 verse 6, do not be anxious or worried about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your requests to God. Amen. Na kyerɛ sɛ ɛnyɛ adwendwen a yɛbɛdwen bebrebe no ɛna ebinya bibi efiri mu. Na mmom no sɛ yɛhwehwɛ Onyankopɔn na yɛkoto no na yɛsrɛ no a ɔbɛboa yɛn. Ɛsiane sɛ ɔyɛ wɔn a wɔhwehwɛ no aketuafo. Hallelujah. God Almighty, I thank you for the gift of life. Keep us in your grace. Cover us with the blood of Jesus. And deliver us from all evil. Amen. Amen.
Onyame ba. Onyame ba. Fa wo ho. Fa wo ho. To Onyame. To Onyame. Tumi so. Tumi so. Enumuna. Enumuna. Wo ho bɛtɔ. Wo ho bɛtɔ wo. Wejuma. Wejuma. Bɛkɔ so. Bɛkɔ so. Nia wo pɛ biara. Na wo pɛ biara. Wo nsa bɛka. Wo nsa bɛka. Na emom. Kae sɛ. Ɛnyɛ adwendwen bebree a wobɛdwen no ɛna wobɛnya biribi na emom hwehwɛ wo Nyankopɔn kotɔ no na srɛ no na ɔbɛboa wo. Amen. God loves you. God loves you. Blessing. Bye bye.